Justice Jackie ono nso so ewo US benui ne ka wonsika bo mu ehwe se ye di dwumadie ebeba emframam so nyamedi adom na wotwemienu no ekọ na wieye ne sa adom bi edibu ayen na the space is still there for Victory Hour of Missions ye beto aso enti sanso a emiripam ye behwe space a ye won na yetimi apemwa no abeto amoso medikan amonya ntie se medin the Apostle Paul Kofi Agyekum enwumrei aboafo a eka me ho a ye de Victory Hour dwumadie besomo wosompa radio mamu bombo wondin na fe dodo nso a omoka ho bia omo amanyina no memfa wondin entudwa asori enya 32 years yes started no 9 January 1991 na sabre no na me ware 2 years after na me ware enti utiti fruma na je se me ware ababa oso no yi 30 years ne din de Mrs Janet Osei Agyekum ne yehefie no ye maame sewa aha sanso ena embenimfo a Awurade nam yenso de asafo yi ebae nia oyema bedi akire ene Apostle Emmanuel Niakon oye HR ewo oyerepa radio and TV ne hododo no enti wantimi amba ese wonye 50 years obakra asofo a eka me ho a me ne omo ye adwuma no omu nyina ne osawum eye 49 omu nyina ye 50 upwards and so omu look very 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 young and Mrs. Baku ofu asese me the measurement yaba wofu no trape ubenya asem enti me say omunye exercise all the time no look very young yeko eye asori batan no ewo amokom se udru Anraga Junction na duani ekire airport a wokọ kakra bi Total Filling Station wo Trabeba Church of Christ wo Free Church of Christ anu wabae so ofa shop mienu ne ntem oba be pie yeso ewa kire ose ne Pentecost asore no na ebohye efri wachina wachina chi ebenada eko no asafo no atu enamaako enum de asi ho eye mpaibo asiesie yen ho se afe no yafi ase no ebesi yeye panyimpa woda sa branch na no ye friend Reverend Stephen Nemo na bedi akire ene Pastor Emmanuel Odum ye do numbers betutudwa se oben ho na obepese ye wi asenkan ya obetu anamon na one ya besomo a okọ ho a Awurade be ye unhira ene ho nam kosome manage papa sanso na okọ asokoro mamponso a ye wo branch wo ho na branch ni nyina nso obia sini dan sesei no hyehyɛ wo ho ne se obia wo bepese obegi tumi krata na wabie Victory Outreach na Victory Mission krabata bia no esese odwena asase to se obisi asonda nyesa school dem me ma tumi krasa se ti branch sa school dem asore no hadwene hadwene asokoro mampon se udru ha eye ho ne ye Goil Filling Station wotra secondary school no a obehu se filling station no na filling station na chipe no futukwan ketua bi da obehu se akyekere kwan no yen sign board na si ho na medin boase sa ofa futukwan so ko anim kakra bia no wafanifa ofanifa no wasane kofom ho bakopie asondan no so pe ekwan no do bakopie so pe o branch nko ba bia obehu se asondan no esi ho a ya kyero animu Victory Outreach Church asokoro mampon penyimpa oda ehonum no ano ene ono yodifo Prophet Evans Odro Nimapeu osofo yemwadwo ono yire papa bi ye mame test sanso na odru nkran a enkran kane eye ofanko barrier no se wunye si na ko anim kakra bi a first what can I say overhead on your right filling station fufuro bi aba ho on friend no Zint
Okay. Saa filling station na chipe obohu se dan tintin bi si ho esoro na ye branch won kran no ewo na yehia kwasiada ani ukuada 2 days na branch no ehia won kran enti enye den se ba bi a won kran bia no betima to won ani omasom eba no ukuada anop anwumre no nsia ne fa no ngotwe no mapon saa nso na kwasiada nso omo hyase anopa no ngotwe ne fa hwie be dubaako na no nso so wo mapon ti kwa wom panyimpa sofu panyi ono no da no or the Reverend Isaac Kwatin ono ne obi a one me esan achepa ansana apostoliako ene Reverend Odumo Eba ono no one me esan close to 40 solid years ono so twam se ono 52 years obakra na ne number eye 0555 202 135 if you know Reverend Isaac Kwatin ene ne ba otosumienu enya 9 years na menana no din de adepa Kwatin enti adepa yemo trinkwa grandma oha yesi fomu a yebeto nwum no na ya send ne through WhatsApp de ya bro dwumadie yi yesanso ewo amokom associate pastor sa omudi pastor Odum ene pastor Nimomo achi no eye pastor Isaac Obin Dapa oha yene no ene bai sanso ena yewo pastor Obin Sika ono na eye pastor for children and youth ena no ti mo ye nan yo machi medamo se papa wie enti na enianimu nsamo a efa victory hour of missions ye pese ye de mamu ye pese munhunu asafo no nia ye gina ho ma enti ne ye de abepie mu a ye ne mo ebeche asempa no many yen technicians wasoro ho ne bae na onomo ye ma me pa kire me ne Mrs. Kofi Agyekum ye ma mienu mema mienu panyin no okotati wanya 29 won ware osigani onu gina camera na chi a o video no twitwa enem ne ade ketwa no nso so ono ye piano obo ga nti oba no ode no organ nso so bae onim se mepanyum onim ne amepe enti ode aba ono so ne din de Nana Kwaku Echan Agyekum Brimpon me wo no anche na me lanche me second and me third book, The Role of the Righteous in Nation Building. Sabra no makusua de Korea ba na enema me de mani ko hunu Korea na ma me hunu se sabro fosam no ye dada ye ho enti me ba ya na mse da bi kora no me ma na brofodin enu nti ba ko no nya brofodin something Kofi Agyekum no nya brofodin we de asemo hinti ma na brofodin hwi din papa enti no abusia mama kwaba da ihu asi mama kwaba bom primo minim na tiefo hunu se mo mama kwaba ebrei esese yetontom awurade yetontom awurade wi a na yede ene asenka no ahyehye so na nsa ne yebekọ entontom mu no enna kwayeda edikan no adesua asempatre asenka yede eba no efa onyankopon atemu na temu sem sane nyame na temu hu hyehye esitie ma menkai ejidifo amutie nyina se babi a yeduro no asenka bia ye hu adwuma se TV se ye radio se ye dwom se kamu sanye ne awoko kansempa gigi sika gu botuma kodidwa na passion for the true gospel there mesre se moma asenka no enye nkyerɛkyerɛ efise ententemu bebre no emasam no nto omanfo asum papa bebre no oma fed up with unnecessary noise enti osa asenka ye kasa asenka enkyerɛsɛ tiatiem wahu bebre perception ne se ye kan evangelism ana preaching ana se wo tiatiem wo wetima tiatiem bia nanso so na wa make sense
to woma eti wo me kai pa se asori ni e won kra bata bi wo anomanye egu na asori no enyini ya kama me hon so yeto foundation ni esi asori se kra no obi ede aye school na aye school nti yete na se mani tua esi kama efi se wahina na sabre no no te akonya so anomanye ne frɛ no boaten minim so te ase de a omo fa kuntrance ko fa asase no na otoma obi so mfanye school aye school nti yete ase ne ye akire de efi se school no ne nsa so bi de sa asori endi na se ye jai o man ho do no o man ho puntu nti na ye akire de na pastor ho no twa to ene pastor Stephen Numo sabre ne ne mamu de na nyam resa na no di 50 years bible sum ye twemu ana sese otumi se 50 no odi wie no nanimu esesa ba yame waya de o yesu ya de na de aminimfa osofo no se Awurade asra no ngo a wama ne ne a etunyum abribia obeme no otonyum a ya ne boa me pa na o manyum bi so meneje pa wona sum no wetima to ama me ura fi nyum no mon kan ma me hallelujah ansana nyum no ebeba no ma me be se wodenchia emma ensoromba ofi se obetimi abo mu din wa mokom pasanimo ode enchia bema wona yesof panyia ho ana ve munya sokoroma mpon fi se o ma na musini ne afidie so ehu hia se etimi kire do de kire yensafoma 2 weeks program no etra so kina asokoroma mpon o mu nsusu ye na watwemi enu dwumadi a eno no yefi ase last Tuesday na etwa so wakina de akopem na watwe esene enti mamenko Mrs. Agyekum alias Mokasi Ehima London lady. Ya ben ofidie no mame. Sabre ya betra ha ya yene ya sofo mu eti de medical denchia ama sofo yenu nyina. Mrs. Niako, Mrs. Nimbo, Mrs. Odomi, Mrs. Obenzika, and Mrs. Obenda. We oba na nye Mrs. Dia na asem na to wo. Ndi Mrs. for woni wo mu ho agro. Yeah, no wo ma Kenya na. Ya ben we no. Because Bobodna Adevich. And we are being penny more. They make an say a chairman. I don't want to say Modia supported this ministry. Hallelujah. Because man of them and no mamma, no money, Mustranya Kissi. Namoko so and no yammy said the Mposo Donona na Incoso and yet Radia Jumako Christo ever. Amen. Ma when it's so. Ma when it's so, ma when it's so, dread Jesus, thou wert free, Fama, yes, oh ma when it's so, dread Jesus. Ma when it's so ma when it's so ma when it's so Jesus Adam which river we are see ma when it's so Yamaya ni so achre wo Jesus Christ adom nyina nyankopon ohonam nyina nyankopon udin ni Abraham nyankopon udin ni Isaac nyankopon asedanka udin magana hallelujah eni onyam nya wodia so meyi edaso tiase na ade achi na ade asa yenti boni bia Yehowa eyawadomo praise God ero asema ye mampanyi na bedi akire panimfo atitire
on my dom kuma dom ketwa amanyofo ehimfo yere wase makotoko hene adum na ade akora mpanimfo yi yere wase ma agidifo nsori akase emu nketwa anwumre yi yatena wo nase kasa ye ho tuyefo kyerɛkyerɛ ye sebe ya yabrabo be wie pɛ ne yamrangu yebisa wei wo yagye nkwapa Yesu din mu amen. Micha wa fore oka ushia masoma mgagra ede manua tuwa asidanyum namakai wo bire angwangwadie nyina oh Yehowa medo every Moma yenkoso emre kono ano mefre pastor nimu sabre no no ye ne minimu ye dan sankuboni nsoso opikiki no na obobobo ki no ene ne beko ene no aye ngonran kakra enti mempeso sankuboni bo f ne yenso ye tusi esa ensisi ani sankuboni nyame nhyira amen amen. Ebusia enumrei wo victory missions and a victory hour of missions. Ya sankano etrasam no eye God's judgment. Onyankopon na temusem ana na temu. Dikan hye wenso se ye nyankopon osurusuru nyankopon ohunam nyina nyankopon no oyatemu nyankopon. He's a God of judgment. Enye odonko no woye. Onyame ne sania oye odon nyankopon ne de wate ase atra. Denso onyame ne fa bi se oye otemufo nyankopon ne de ebia na wonte ase mantiase ne wie pe. Endi na mepese ye hwe onyame sania oye temufo ene na temu hu hyehyeye se ne sitie. Na asam no ntichemu no mefa ni etwato kra eye God's principles of judgment. God's principles of judgment. Asechira ne say onyame ni nyina so a odibu ni pattern. Onyame mu atan aso yetemu afo nyankopon ti ofiti ya na obu obi atan. Onyame wo enyina so bi a ogina so edi bua ya tan. Ansana no me chirem edi akura ne atemu yehunu se nyame eye otemuafo nyankopon dan so esese yehunu ade a echire atemu se o chire atemu ase edi free Bible no ka support a wo de twere ya atemu echire decision sentence or accusations. What about Hebrew kasanso a to separate or to call to account. What can me no ebo munese o chirase a atemwo echire akatua ne akatua bone a odasani eji bra otiase ene ni wuachi. Onyame atamuo eni nipa wuachi nko. Onyame atamuo gu ahodo bebre ne mu baako no Hebrews chapter 6 ana eka eho asem. Ye onyame atamuo a eye mprempren atamuo ebra ye tiasi ekwan ye nyame de yefa so de akatuapa etua nipa papa yesoka na wonom nso nkon dobone omu di bone no otua won bone soka saa ne mamienu ye ka bomu a ekire onyankopon na temuo entiaze o bebre adwen ewo natemu sem na sotwen no so enti biribia ebeka temu bia bebre fi sa temu ne kira sotwen nko a denso ntisa eye papaye so akatua pa a ye gene bra ye tiase ene yewu achi na me chirichiri mu ye pa sebe ya entiase ebe ye adwuma pa ye wi a obi a onti asem bia ase no ye de number ebe tudwa branches yi mu nyina me call
because branches ni nyina no mokosom enti no ba bia baba bia no ehode asafo no ye woni ma pio a ye man safo makomu gye wonom enti uti asam kan wie na se opesa wo de ho ma Awurade a ye be kire okwan a wo be fa so a wo betim ne Kristo enya mpunimpu na wate Kristo som mapa ase enye se bi ntokuntokro mu de ne atohuo Kristo som na se wadwene no o se wadwene keke vazo ni so saafo no ye dutwafo ma kromfo ena o ma be wurawura gidie no mu etu sintidua wodi wo machi a wo be wu nkwase ewu akobonsam gem na wabrabo be basa fa ho ma Awurade anyumre amen fa ho ma Awurade anyumre Awurade asma yesi ye be kire se na natemusem esi etie na wanfa ni agro oye nyame a oye timuafo enyankopon onyame natemu onyina so no eniama makuma kono ana onyame bu nipa tani a ode natemu onyina so medika kire mu se atemu no kire papa yeso akatua pa yenye fra Awurade ho ena boni so akatua ekira so twen ne nome a ebe nipa so enti we mienu ne ka bom efre ne judgment tifatu tim ifri na kwa wote judgment a empentem emu ni se judgment ekira so twen ko a mengozo onyankopon ansana obebu nipa aten no datemuo enyina so a edikan ne se God and I say God's judgment is based on true and rare evidence and not hearsay. Onyame atemuo bie gina adansi trodo a onu nyame na da nanim a ohunu ofiri ninim die mu hunu se ni odasani ayeni ofata se mede ne papa yeso akatua ma no ofata se mede ne bonu yeso akatua ma no enye ni obi ka kire nyame so onkoye ene ogina so ebu aten onyame ntesa enipa sua no a kanye ne se yetiatem odwa so ebu a ye hofo antiase bia ani mo no omei niame ye di ye hunya eye nipa eyi nten eka ni mu ebu aten a enyina real evidence obi na se otisei nti wafa ensori pi kura twi binu maso a eno ne ba atemu onim metro God's judgment in progress no asasi so atemu na nsa na yewuo no emu bi ni tumi a odi ama atiasefo a ye fra won church as ensori mani bi fomu a wo mo tenten nipa no no mo ka nanim eno so ye part of God's judgment. We will look into that. The binumu ebu ntanchi a asam no hwehwemu biembam da omu gina ne obi kan yeso etimidi twi obi aso kan anim ne yefra no otu na sen entama pi ayesintidua e de yaw amomo jejai etitifie be pese be kanfu Yesu de ma se emo obi sintidua nti onkwaje mo onyame adawroma kristosom ani nyame ahenie no wa mana nya asoro baako se baako na to sintidua pepa bi nsuko na ye onkwaje hu adwuma amen ne bebo awo amen sintidua no se de kai se beba no se ne nam no so na onue enti ne edi kan no onyame ebu yatane a na tamu onyina so no eye nia eya dansitrodo ene nia ohunu woko Genesis chapter 18 ewo ho bem ya kenkan bi bra o sane ba ya obehia ejani oba ne nkonkron no ba nipa tebiem behunu Abraham no wo say ni ayate no ya ba se ye behwe sete sa onimpa wo yonyame onim nanso adansi trodo nti wa ba nipa tebiem behwe se so dan Gomorrah ande aduru nanim no sa ne tie ana onyame bu atani a enye ne onipa eka. His judgment is based on true evidence or on true evidence. Yeah, Isaiah chapter 11 verse 3. In tifri na kure moma yani nipa nantiem ni nipa kasem mom yenhwe kwane ye fa so yetu obi fo a ye ka obi animu a ye nyina so a ye de be
mane nya ne afoforo bi ka wafo ani hunu ne sɛn ɛyɛ no korɛ wo ba kora wo ne tie ɛtɔbre bi a enkoda de yaw enyini enam sɛ awofo bi amfa ni di ama wɔn ade ntwanto so bi ato wɔn so asɛm ne nye no korɛ obi na kae maame ne de ayemhyehye aboro ne ba ne sɛ ampa sɛ saa ne tie nti ba sa o sa koda na ni gye the confident in that child you are destroying it very serious akoda enyini na adwene wɔ ne tirim sɛ me maame nyimi ni obi atuma be di atroma me maame agye didi a ka hu sɛ maame korɔ no ɛne papa korɔ no no kwasem ni wasɛ yade hwehwɛ mu ansa patro kenkan Isaiah chapter 11 verse 3 na Awurade suro bɛyɛ nuhwam na enye de nani ehunu so na obebu atɛn kenkan ni wabutu no enu nti na ma bribia no ye dia professor ba mu no fi say twi translation no da so wo haw nkitinkiti bi wo mu a esase etimi ma enei scholars etimi hwɛ the second translation of the chi it is very important enu nkyerɛ sɛ sinto bible mu translation errors and it probably be our reading so you can read into something you have to look into it carefully and read it well ɔse na enye de nani hunu eso na obebu atɛn na monka brofo no mame if you say twi no what can said dean ne wo ha na wo nye sa na hu no okay good thank you Jesus. Hallelujah. Isaiah chapter 11 verse 3. And find pleasure in obeying him. He will not judge by appearance or hearsay. Isaiah ewo ediye aniwa na ohunu Kristo firi chirichiri. Na oka Kristo sene na temu sambesi aye no se ono de enye ne atua niwa. Eni ni aote asbesi na kae enti odasani afutuo ntimi influence nyame ma ne nyi bibi ntuma enti sa wo ho ono ade nani hunu se mebai aye friend Steven Nimo alias Konimo ade a waye edamani mpefe wo fata se mebo abaso na fata se metwa so onyame ni suban efa na temu no sanity woni pasuan e wate asefo asase isu a enkodo betre di pantem ke ni nipa entembe basundwie kan ko base dabi ade be chibia no ye de nia yetie sani obi perception ete efa ho na odi hu nkombo ama fofora giatum na ho ye nahin nya ni onu de nani ahu o ti na ho ye wahi no de mo ne dafo bi se wo wuti sei utie na wote sa asesa wadwene efa ho ma urade betuma basa wo sofo nso na wo sa suba no eso sesa wadwene so otwa bible no mu a baby a bible ka adwen sa kire nyina no 99% or refer to nipa agye de egu aso dem ba ko pe na refer to bi a onim Kristo ba ko pe repent and give your life to Christ. All the repent refers to children of God. It just say ade achi ade sano we have a lot to change from. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Yetosu mienu a onyankopon eye na temu onyina so. Onyankopon atemu a obu nipa nyina onkoti nasem na obu nipa aten. Na temu obi agina asam potia waka a ewomu se wudi so ana wandi so asem no eda ho pefe. Enti na wuti awurade asem seba wunchen YouTube seba Facebook enadie asem patra ye mre ehia so bi fa Bible enkremo krom emi ye twa ne tiku no ubetumi at the Facebook reach Arabs countries with the gospel of Christ without going there for you to die. Make good use of the social media and advance the gospel of Christ. Besa hey me kamfo sorry amutie empanimfo wom se ebra na wiedu sa ye de asempa ni pia bonten edem mo hye no adoso. Enda mitumufo awa mokom ka kire mo se munya esemu bua nkofo fo a omu preaching tokrontokrom de gigisika didie no it's not the best.
ye bompa yes a Ghana betimi anya Kristosom ne anyamsom mmra emo bia keke enya tokrom kekansem hunu bia se we sempaka ni nti twetwa nkofo aso wagigi ska no a ebi kra de ko wensa onim Kristo da so yeni ayenim Kristo no sika eba futuom dodo san de de ko abonten ko kansempa dodo san de to airtime to advance the gospel, the true gospel of Christ. The papi ntiasie womun ntiasie da so obi tiasie a ka fitai mu baby a yedrei won kasa Bible aye bone yentonkune yenkofa nananum abosom emfamra on tiasie won tiasie de se chiro kronkron no eda ho no se enye no kure pa na de pa bi wo mu a ka mini nipa me di kan yan ka meka kire mu se mo obi amfa Christ e ka kire mu da bia menye nipa sabe me gigi bibia di kekesa benkum ne nifa nyina me yede hye obi asabe me ya sin ni a masifuru kumasi amokom ni efiri nkransa me yode hye fie ho mesin so ne asia kwahene wonum nuru ayatu wonum ba bi ode me na me he edu ba bi a me pa mu kan se eniema bi yo ho a enidie mu mintumi nyam papa amam papa bi o na ni me gidie nko ekofa nsam kase pi na bai because sorba na yi me ne o ma to kumasi abontin so asa abontin so real, the evidence is there. Edu baby kra na bi free sekama edam na mabo minim nia na ba hu se Yesu Kristo enye urade na se onye no kware a I wouldn't waste my time. Etu so ya kra chini wo yo hene wo yo hima me di Yesu hu adanse ye kire say no krotoru na sakra wadwene. Praise God. It is true. Na o makotu nduro no say mo adwene nti asempa no so akata monte ase atowuafo no akrofo na edutwafo no tutu nduro hede sese puppet ase et amendi pa entumi hunu ye wurade Yesu a oya ginkwane sane otie wona ni onyamu na munso amusu munim ne kran so muntu anamo na musi faako de beda yeye ebre na wiedu afitumi ko na wieye na asobi budget uhunu expenses on evangelism and missions ni nyina akoye niema bi a efa wo mu aho asempa trewe won magi asempa tre ni egina mu kan sempa kumase bonten so Ghana tokro bia mu etitirifo bebre eko enchirima ede ne ede asempa no ye ewiase ne ade beche biara ni pawusamoa obi wu wo bra wanfa Yesu a eyasodie kese. What is the church doing? They can for some pattern, Pentecost, SDA, Anglican, whatever, victory. Come out from your pulpit and begin to preach the gospel. Hallelujah. This is the time for us to preach. Then mom say or see uncle can sempano. Send you pan bedie, so indie, and you wasem. It's up to them. Yes, it's up to them. That's what Tiasesa or Yankopom will be at time. Wabra asam no ma wonchen enunti na nwumere wa manaba enti wanye ni na obu nu kwase asam na wo po a obegina asam no a wapo no so wo di ajejew. Amen. Amen. Revelation chapter 2 Jokonkron say epa bia wo se na wo bue nwoma bi mu hwe mame obue ngoma bi mu na ngoma no ne ne watwere wo mu no eno ana ogina so a odi bu achen onyame nkoti na sem hwehwe mame na monken kama so bie ngoma bi mu de na wo ngoma nim ne ne atwere wo ngoma nim no na sem so obeji adi so wunyindi so obebu nanim tia afa ne say we foreign god ebi hu asire o we foreign god na etobri bia na ya na mawre ho ne say wo mu a bibi nkoyi a wo mu de sobo ebo akristofo ni kristo ahenie wo Ghana no adepa kristo sum de abanso de ya na wo nkase ye ntwam ne nse no Sompana 3.1 uhunu wade so a uzi ka hirenye wote ho no wase ne wo man wudu suban tantanya se wo man a
wo so osom na asɛ no da osom da na mo som aka no so bo Kristo som ko na sɛ Ghana ye nim ne aye keka Awurade hu yɛmɔbɔ entoatoa na ye mom ye nda Kristo ase kora fa som no ka Kristo som kora ni ma ane ka papa kora nke wo mu no ka sai ka bon oh ye ka samu a ye ntini a ye kana se mom ye ka samu nwran sa nwran ya ka no nwran enam se Kristo som ntisa som bia wo ka satia no e betwe nkonti manti na binum di Kristo ahinde na nim aye form toatoa nwran to the point is a concert party na me hwesa ne ma no obi pe bibi e dia ye concert party on the stage medi pasria anya sofo a sorry oh, what are you talking about? It is not fair to treat Christosum in Ghana like that. Just not fair. Just not fair. It is time to preach the truth and teach the truth. Tini pa bese si Yesu bai. Hey, Ghana say ya esai si Yesu ba bonti na say enya som say be a Baha and me I'm not preaching for Baha, I'm not preaching for Islam, but I tell you the truth enya som no eyen Yesu bai. Ese se Yesu bai anka beboai. For Christo so mun chere wan na chere wason dem so obi nkwa ya so den entity amraso. No. It is the habits of the citizens. It is time to take the blame. Ni esese adwene. Ni ehunu say esese e do nyame do man. Love for God and love for country and do things right. Asa ni entutu ye ni emayi. Ne basa eno kra ne beboa ma obi atima ye Kristo ni papa. Ni amehwe no edisem ho no ana chapter 3 verse 20 mu bia kenkama me na me mpese ni ameka bia me make sure say yehu ni nyina so ewo chiro konkron enye sa me botra mesa bakiri na ma behwe. Hallelujah. Amen. Ade atoso me ensamugu so hwehwei a onyame de na temu ejina so na temu ejina emre so. Onyame otwen emrepa wonia odasani eye se eye papa no de ho aketua pa ama no na eboni nso a ode ho asotwe ama no enu nti na edisem Genesis ho no ebra oba nipa tibia mu no o si wo boni kruwa ayema eyemre enti boni a wutimu a woyo a wudi o manya wudi uyirinya wudi ukununya da won sesa wadwene ya osab ne wo ya nyira chi empuntuo ba na eyemre ofiti prekope emu obi atan eyemre emre eda adenti na yemre ni do wanwaso ni nti no ama sa space no da mu sawan sesa wadwene a emre bi bedu a he u space na bepem no space for you ni ese ya ne so obebam wa betwe waso na ya de panso na we ya o de hu akatua e de ama okromfotachi amwa wo sha ban atade migration atade police atade mumbodi mame teacher ni wodi tumi a wo sa ban di pa bokro no dwirim wodie no eyemre. It's just a matter of time. Just so nyame huni ebia na mpanimfo hunu nanso party a otia kwanya so wo ya no hunipa da bia wo ya ne chairmanti wo hwa wo hwe han na bo micro no but onyame twedi ampon otemuafo nyankopon obu nani ngo nipa ne yeso no emre no du so a wo de wasotwen bebrew ebia no wasotwen se wo fu bedoa obe punish wo be dampam efi se wo boni a oman sika bedi wo nsam a wachiro krata de ko ama minister of road hunu se ekwan ye archfat den so da so yemfutu kwan na wo di oman nya sa wo fa nwadi so nipa kra be mo ebebu omani agusu aka hu so nyame omu nani nguso shiranka ehu adin da wo say da temuo ejina emre eso enuti na wo kan Romans chapter 12 verse 19 wo say awreto ewo me awreto wo me eti tobri bi ho a senye judgmental prayer atemuo mpaye a wodi akonchene ne mpai bo besu agu nyame so so bebam na wo bu atan wa unu obi ntem ema nipa nse ne o di unya no
wonyame atua no bɔne so ka honam fam ɛmfa tumi nhyɛ wo nsam ɛntua obi abɔne so ka ɛnyɛ kristosom na akɔba sɛ mɛsɔfoɔ mate asɔre obi so wɔte ne ho ɛyɛ meyɛ wɔbɔ makra gu nti meburu ne nnua. What is the sense of all these things? Kristosum bɛni mane mfa nkɔ nyame dwuma nyɛ adeɛ da fam so obi so wɔkɔyɛ bi asesɛ bi akɔ ɛsɛ sɛ ɔkɔ ho ntɔkwa fa kɔ de du baabi a na wobɛhunu sɛ yes ade so ɛwɔ mu no obi nka nkyerɛ wo ɛne nipa bebree a nkɔm bɛnya nkɛ dɔm a ɔmakɔboaboa no nkɔm bɛsan de aba so wɔ mo serɛ wate ɛna fam saa wɔ mu akɔto nduro no kora nyɛ mmerɛ ɛfiri sɛ wobi a na duru a watu a wɔde di sɔfoɔ no ɛsɛ sɛ bosom mmiɛnsa bi wɔnya mogya na mogya no onya ne hene mekamfo ama wo bedɔfo bi a wapɛtu abɛyɛ ɔsɔfo a ebi a na nyi wadwuma ahoyɛhia nti ana abusua di hwambɔ nti wakɔto nduro ne nam wuram na nkɛndɛ yi kɔmfoɔ bi tumi si ne buba abɔnten bɛyɛ dede sɛ wɔnim asɔfoɔ ɛdɛ kɔmfoɔ bi sɛ wɔm so wɔ mɛma paa wɔn mu abɛto nduro no ɔmbɔ mu din na ɔmpi abɔnten yɛabrɛ ne hwehwɛ no mu o wate wodi kɔmfoɔ hwɛ so di kɔmfoɔ ɛfi sɛ animtie buo no ɛnyɛ sɛm papa na no sɛ deɛ no na woyɛ kɔmfo papa na wodwene Ghana ho a obi so obetu aduru akɔda da nipa so ɔyɛ ɔsɔfo na sɛ woyɛ papa ade na ade ma no ade na ade ma no yes so nsɛmfo so ma yi mu too much wodwene ho a wonte aseɛ and I mean just to blackmail the Christendom. What are you talking about? Maybe a conference will be so betu adru. I don't be drum what they call say Ghana this year. I say manchini or dominate you home. We are papa and other man. Wo gramra esem nem kra ye chiwo. Wo krofo. Wo nipa bonini. Now jamonum ke kansam hunu and everybody wo bia wo so your comfort obi so your so for abanichen. I dare them to come out and mention names. We are tired of blackmailing and confusion in this country. Confusion in this country. All because of say, yeah, makwan all for Christ. All for Christ. What kind of simple? He trying for himself. And will be a Timothy Asadi or be a Timothy Tikuo, Basa, Tan, or Medimu. For sure, my papa be, or my papa be. What Timon from a found to say, you. What ya brochena nim Christo and Christosum ye Christosum yaha. I do hear to be a fababro, the nam dean to us. A dear son. And I know padding for my for monkey come on when you be and yet. That's why my man will bump too much. Oh, anya fe, anya. Oh, the Christosum see a diabosum some from yede. When you come in Chassis. A dear to me, partner, yes, soon ye. I'll be so your suffer. What you do? Mentias yet. Now, what suffer crowd ya who about Tiauka? What about Tiauka? What? And the panko of Wamba, Era, Wamba, a positive 40 minutes, say, a every woman, a tundro, a diahene, a tundro, a diamayosam, a tundro, a diabia, sorry. And to one who some bar or been to me, Kenyan, or Munna could have the same court. The same court. Well, here you could hear someone near the Etiano. If we say one more science, you are tear your judge, or Nimri pass one in with the same court, or yes, sunshine, and no, that's I'm not Danny. The young one was a woman say politics yet dirty game. What a man will know my ultimate that is a hell. Was soon you say? The better than the Pancotinas on them 24/7. Because there's no peace. The Panaginian say Hondo Benyasun, now this or my papa be unto your papa and a Juma or be back question or one question. One question is what they are so in the fee. Creative problems are more man. What sort of thing is this? Mommy, as a you know, Ghana. Mommy, as a you know, no Yametia say, no a Temwafo. One doesn't change the hands, sir. What did Ganda Sika for? What did the Biaqua to down what Bruce? Wufi said one or Chadian Ponia? What ye, we are so when I'm the Yankopono. A bread do so, what a bread edgema, a brand new suntra. And now my Yonibia, Nasifo in Iabasa, if we say Ganda Sika no we. Never nipa huna ehuna mane. No be be call hospital empa onyanda so. Then so be anya a portray. Then say mu news be pie. A hey no man hene e triti aibi.
na abofra bi akosuku no kosuku no sikani bi a onu fi so ndi o sika ode ne baba na ne sikanti ye pam ahiafo ma na firi ho ama wo ma babeda o man be no Wasofo, mami bisa. Sawo ye Ghana ni ba untu kwan da unya konya so betu kwan na utia na hu hia wa. Ye ka kire wo se heaven wo baabi na wo be kwa. Wo de fan se di ho kran ka unyi ni se wo ko. Mejidi. Abrochire ada na omu te omu gidi se heaven wo ho na nso mo ni biri ye omu adwuma. Asetina power ho. Wotumi sisi obi sa. Obi anya obi a wa abrochire wo. Obi anya obi a de so mai mu Adey. Enti de nuyabodi e doso no mayi nuyabodi e mpamu da efise sisie entanchia krono nipa di ya wa obue na no obe pese. Asem to me si atemrem to agwan aturanjem. To me si na aban agigi sika from manfo ho se ye de be si da ma o ma to yerbe ma wo mo ebisi wokofo breso go and check so wo mo wo mo din contract mo mo nsaka go and check adan yesa besi onyame yotemuafo ye howa nyame yotemuafo abusia eni ama nkro maka miensa me wie nyamsam kada me nim da metimi ayesa honhom no a be de ba ko ka hon mapon amen be kanfo awrade amawo be kanfo awrade amawo be kanfo yesu amawo se wo beje adia obejo be kanfo awrade amawa be kanfo yesu amawo minue be kanfo awrade amawa se wo beje adia Obejo me say me kanfo awrade amawo yeah me kanfo yesu amawa yeah me kanfo awrade amawa so obeje dia obejo wodofo awuni awrade wodofo asofo bi ato sintidua sofo yiri bi ato sintidua wompe kristo suma yehwe enna me kanfo yesu ama wonyame ba no me ne siwanim ede na ado ne ye me ka kire hwe etra sintidua ne fa ho ba awrade fi se onipa da sani enko ekuta won wunim ede bebe wie ade a eya se obi betra wiase de ne hoato ne sika na hunya ne bibia so na wan kai sa ne bofo bi wo baabi wo se otumi reconcile to ne bofo na wo ya ne nkwaje ho adwuma na obewuo na ne be ban ho so na osan be wiase a enye ye Heyo! Hey, medie nyamdi mani ehu no. Ha. Be the Bible no to nchen kura. Be dim say yes tiase. Hallelujah. First time am collapse here. There on Dankwa Memorial Hospital. Me madam for the late Albert Prempe the doctor were Freeman and saying Sofo wo na ugina misubi ana na wo ho maniti ya mi so na musu ugina ho bi doctor ne kan say brabeka doctor no say oh Jesus samre na kwa kuni awo asmo kan ne say unyame ajew odika kan say nyame ajemi adedra o state anu aduna na me ko Usuin. Hallelujah. When baby there was a beautiful gate and a shrine. The light was so powerful. Praise God. But I heard a noise behind me. Eti tama me bank kwa mubio na mesre. One hour no study na mesre because I saw something so beautiful. Every ho ewiase ibon me. They catch them. Dada nkwafo pe wo mu ho a wo mu de ya asofo sam akasesam yi kame de me fam sika nye but won ya mahunu. Hallelujah. They can for Jesus ma wa wutie enya nansesam e true. Jesus Christ is alive. Fa homa Yesu anwumre yi na boni biara wa ye emoja no empepa
Nanya nyamia ni madum. Hallelujah. Nefa hu bo asori papa. Papa ho. Hallelujah. Papa e wo ho. Praise De God. tina Awurade na se tie nkyerɛkyerɛ. De hwɛ ne Yesu tumi ye. Osofo ebrano. Mekanfo Awurade ama wo. Mekanfo Awurade ama wa. Mekanfo Yesu ama wo. Sa obeje dia. Obeje o. Mire mekanfo Awurade ama wo. Ye mekanfo Awurade ama wo. Ye mekanfo Yesu ama wo. Sa obeje dia. Osofo di anima yemompae na ka bibi adien na ekoso e wo Central Church wo a wo pesa dofonom every Tuesday school of ministry. I mean, tell us what is happening over there. Daddy, that's it. Yeah, ekoso e wo Central. Nya ye wo ye papa ane odi nyame asemba Apostle General Paul Kofi Agyekum. Na Tuesdays bia ye wo School of Ministry. Ye nshira papa and edi ye wura just say nyame asem a mu eyedu na mekamfo amount baby a wo bia e wa ranga junction say the papa di kan na Tuesdays time no 6 by 8 na ye dia ba wie nyame nam papa so ehira ye sa so na o Friday and also a school of prayer ye nya bre bompa ye bebre na Area papa edi akwa nyame asemo. Ni nyina so 2 hours. Ni nyina 2 hours. Now this week right School of Ministry no Tuesday and all fasting and prayers e to from Wednesday to Friday. Me come for mom baby biara obia. So beba na ye nyina. For number 2 bia, fasa. Me number 0244. 0244 0244 029 408 Setting bill 0244 029 408 Edino Reverend Stephen Nimo Reverend Stephen Ofra Reverend Stephen Nimo Nyamisha Ubenya Mami Ubibika Praise the Lord. Hallelujah. Onyamia some ekan Luke chapter 4 verse 17. I see. The Spirit of the Lord is upon me. For he has anointed me to bring good news to the poor. The poor, no, it doesn't mean say we need those who doesn't have Jesus Christ. Obi a need Christ now one for Christ to send a Christ. That person is very poor. In the spirit. In the spirit. More money rather than no radia suma you say yamfa na some family. Or ba say ho a wo kan bibi ese. He has sent me to proclaim the that the good news. Yeah, will be the captives will be released. That the blind will see. Obi a nani efra obi hu ade de wonnim nani efra wo hu mu no e wade be bie nani amane hu no. And in some cases the physical blindness. And the physical as well. Jesus is able to do onyankopon ye odo a oje nipa efri de asemu. De wonnim no mane hu no de nani efra mpo ohunam mu no na sem ba ema nipa no enya oje nani ebie. Hallelujah. Enti onyame asem aba ho nchen. The sub-brace when you radia the make can say a radia suma is emfanasam enfamro. And is a winning now fan radi. No need you can't tell you a can say, what begia dinner, what begia dinner, a radi, a beji unka. To found homa a radi. He's ever ready to accept you no matter who you are. And found one say you sit here. One day on Fahon. So what is saying, so what is saying, do he understand what they were command a bemano, no what Jenna say, or you young pontias for, or by John was you see on why you for fraud. And then quajeda, and then what don't break. Hallelujah. Be names as I break Tremois, a beer benya da for be Matti when Yamia some say. Bible says, trying to trust a nipper who nipper which at him will. At him was 7 year dear one, nipper will be with Antana because
eto da nipa da sanya na refi ho bekọ yie se na nipa wu da ho na ye te ne suo ami ye di funi kofu ya na ye refi se nipa no ekire no bibi wo ho abusuafo emre ne nie ye me kan se emre ne die atemu e wo ho de ye atemu a de anigye bebro de areho bebro e wo ho te de me kan se hwe ne fa ne mienu nyina ne no ene beboa yes sorry so Pastor, Nyamiya Duma next week. Mubenya Kwanya. So, Pana 3.1. And I'm say radio so na time they limited. My number menkai. Chiro. Monfa mon numbers entuya na monfa me de no nka ho. Na obiara opese ye ne ne bompaye ye sore afidie so. Ni chire no Awurade nkwaje semsa ne sitie na ode ne homa Awurade no ye be wafe nso ababunu bia wapepre no ho akote asori a niema agire no so se ope spiritual mentor ope church a ebetima adopt oni asori no aboa na emu nipa nje basabasa on friend numbers no ye hu ne ebetumi ayo nipa ne bi yo ho a nsori bi anhunu wo ho so hwe womo de common bre ene hawni amane bebre ma bi kura yire ma jeja womo niam pasa safo no hu hia ma Awurade womo nso a sintidua nti yaw amomaja sori nyina please give them the numbers to call wonti an Awurade sma yen say yemfa victory hour of missions yemfa mrewo pacho bubo number no so ni en sorry so Amen. Papa, may that say. Papa number 0551 0551 536 775 0551 536 775 Pastor wodo so de betuya the teacher for headmasters they are mumpedede my number no 024 333 3135 wo number de mi wure fida chabro chire nyina ye wo nko wo number de egumetri mpasa sisu de bi o emede 0243 33 3135 Pastor Emmanuel Odum nyame nshira mo pa praise God hallelujah praise God amen praise God hallelujah praise God amen tuniye praise God hallelujah ben Michael no praise God amen praise God hallelujah praise God amen raise your voices and sing praise God hallelujah praise God amen praise God hallelujah praise God amen hallelujah praise God hallelujah praise God amen praise God hallelujah praise God amen hallelujah praise God hallelujah praise God amen praise God hallelujah praise God amen yade aseda ema yen general manager owura nmunyamfo tofiakwa wo akonya kasese odi adumye woni Mr. Saki ene Mr. Ernest omuna ekeka bo mu a ehwe se time yen sabeka yade musi ha edam nyina ase wo moadaje se motie ensempa Awurade de asoma yen every victory outreach ene victory missions so nyamedi adum ne yesori afrefre numbers yi na yemomoden na yenkyerɛ wo baabi a asafo yi yeshia na tu anamon bra na ne yembesom na mehyɛ bo sɛ ade a yɛfrɛ no sintidua unhunu bi enkankro enkwagye enuonyam obrapa enunkuto yɛbɛkyerɛ sɛ asase so wobɛbɔ bra ma enuonyam abamu ne sɛ heaven nso duru so a wako bi asa pi so ɛdeɛ bio na deɛ na chance yie tu anamon de tu anamon Awurade nka mo ho amen
Some